Doma kra no ye popro bi no na ni dibre kwa sua ni enim no ba bia kra na dibre popro no ya kwabu bro kra ma ewura na pimso se tu otoso mienu na pagya doma eye ne man hene be na de se Dormaahene se ne ono so aye be ma na so nya no timi kasa so so yo ya me ba for pempa me tia sisi am ye sum nya man hene ntoto ye hene Dormaahene na ni monyam kra endrume Asantehene empaboa ehun futuro kra na ni monyam wo futuro nkra Dormaahene onru ho ana sa nsem hu no okeka no ema me hu se dikrodwa na ote so mo bi akọ baba platform so yes e match na me the recap na ebrem mo ze wo hwe na atwi mu emu ese pa wo hwe de Dormaahene ensem o keka bi ebi nie otomfo That's not yeah. What do you want? What do you mean? So far, I made a question of the bono region. Yeah. What do you want? What do you mean? Yes, I see you or problem. But there be because only constitution or problem here only you issue only constitution issue. But there's some mechanism. Yes. Now, Zembe or can't ask some new year, what him say, Nananoma for one channel. Didn't say there. Nananum ever can ever respond on the man. Utumfo Sebi, we you are dear if you are Utumfo anywhere. Yeah, I can afford it. You can't say. Impo Abosom, ye to Abosom in Enyame. Enyame ni nyina hye Utumfo ase. Said your mind ni wo ni kroma Abosom wo nyina hye o mind na ase de Yakobo Utumfo so. Ti se nanagima bedu ka se Utumfo Sebi enitumi no no your mind ni sa said ye nanankoso kran wo boa de biarada Utumfo ni gina bre enye amanhini men no baabia ena enye sebe wo manhini na wuduru baabia ne apagye wakoye Otumfo na nanbo tena asekyekire Asante man ede kwa agina beyi ni beema num abosom sai wona ye nyina no ya nkase wona ya no ne bre bidura ya sesa enye da ye so bi na Dormaahene wo so na koye se uze abusuani ewo ha be busuani bi no ama ne ho so mentimu ho asibi na se wono de abusuani ewe bia no opese obo atugu se atuatie ya na Dormaahene ne nananum ewe oya omude etufiri Asante ma so a omude ekọ ya Asante eni omudi akoa ema okoduru de waduru Doma kra no ye ohene popro bi no na ni dibre kwa sua ni enim no ba bia kra na dibre popro no ya kwabu bro kra ma ewura na pimso se tu otoso mienu na pagya doma eye ne man hene be na de se Dormaahene se ne ono so aye be ma na so nya no timi kasa so so yo ya me ba for pempa me tia sisi am ye sum nya man hene ntoto ye hene Dormaahene na ni monyam kra endrume Asantehene empaboa ehun futuro kra na ni monyam wo futuro nkra Dormaahene onru ho ana sa nsem hu no okeka no ema me hu se dikrodwa na ote so onya dikura kan pen fo won ho no ebetulefo nti dikrodwa ote so ntino ana ema na yesa na ne ono ohene popro wa bia ono frɛ no sa agima bedo ono nam Dormaa ba bia oni chale bia krampo se ni atal papa ni to papa bi fra ne so peso de ewura ni ye fom de a ye de ye ntra Asante mem ha ye ntra ye hye ewura ase mo bia amfo ewura ni me fom ye ewura Asantehene we no fu kase a amansan nyina no mamo nti afia prehene ba no untimi ntone ntwene ne de no sentekem ne ba ya ene wakai na chi ye ewura agene fel so so be pagya na hwan ne Dormaahene. Yes, respond no akwakuti aba no omo kire say ye ewura de when one tunu ni ensi ne so. Yes, when one tunu ni ensi ewura so kra san say ye ewura nkan no kan asem so san say okasa wo kan na wontimi stand na pepe ne ti anso wa owie ya na fi apre ni abekasa de nti a wo se won ti ase ade ya ye ewura akobo fi apre ni akobo akoye ne man hene isi one Dormaahene na be level pepe no nti ase o person ko ni be level pe ai o person ni be the same level nti no we nya problem nti fi apre hene e de nsem bia to dotie kakra mo no what was it so on put it so much or more say so much what must it so much yeah so much that any pia transfer provide no banya so was so
what my second year. I'm only record. We are so in Hossa. I get here pre republic, a pre from 300 years and show glass. Yes, fear prehene deɛ na wakɔ akuti aba no ti nsɛm a fear prehene ka ɔsɛ odi ne ho so ti wena Dormaahene amfa ne regi abɛsɛ ne high life kwa ɔmpɛsa yes ɛna wahwɛ sɛdeɛ fear prehene kyɛkyɛ ne nsɛm na ni abere wate asɛm a Dormaahene kan ne bo ano so koraa ɔsɛ ɔnhyɛ obi ase ɔbono hɔ nti ɔmo nhwɛ yi ɔmo afɔ ɔmo regi amɛsɛ ne high Asiedu Nketia ɛte asɛm wia no ɔsɛ David Dormaahene yɛhia Asantehene seno. Yes. Yehia Asantehene kyɛn wo Dormaahene. Esan sɛ waboa e bebree ti Asiedu Nketia. Now look, I am aware that since the inception of this Fourth Republic, there is no president who has not benefited from the advice of Otumfuo. I'm aware that President Jerry John Rawlings benefited from the advice of Otumfuo. I'm aware that President Kufuor benefited immensely from the advice of Otumfuo. And I'm equally aware that President Mills and President Mahama both benefited immensely from the advice of Otumfuo. And I'm aware that Otumfuo has given series of advice to the sitting president Nana Akufo-Addo. Whether he accepts them or rejects them is his own business. Asiedu Nketia no nsɛm na ɔde ato dwa no tie ne nsɛm a ɔka na no korɛ sɛ waboa president abɛsene ko nyina nti memma obi mfa n'anim twitwi fam sɛ yɛnyi nti na sei yɛbɛsere. If you can't beat them, you join them. Mami mbusa wasɛm o wo a wohwɛ me sɛ ɔka bono anaasɛ deɛ yɛwɔ sɛ Asante ne bono wɔ issue a Osi Asante de obi mu yɛ nkoa Asante mfo obi anya nkoa bibisa wasɛm sɛ deɛ ɔno no pagya wo amoayɛ man hene ene deɛ ɔsɛ wɔn pɛ sɛ ebi pagya amoayɛ man hene ɔpɛ sɛ wɔwɔ fam no no sogya no emu deɛ ɛna ɛboa asɛm sɛbɛ asɛm sɛbɛ ɛkɔ so ne ma be a whole lot of stay o media no so but yɛbɛsrɛ yɛmpɛ ne sei Dormaahene hwɛ yie wo ne constitution enya ɛnyɛ wo ne you. That's it. I hear me. Macro. Bye bye.